Mekra, and you may hear Radia, and you may and then I do
Jesus, you know what say? And you know so. You know no one say. My God. Everybody you know what say? Yes, Lord. You peja udi. Thank you. The boy must go to solo. Wawa hini bawa battery so. To me mutu me di for. To da mu da tanyu mra ya bom mra na ma hu me so. You know what say? Wawa su e wo tra me. Na sasire na su ti aso. O ma ya ma mo. Ono ko for your shira. That tonto. Say ni nyam ka udi. I want to for you now. Amen. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Baby, I will be no and was running Jan Mijidi said, a jana so fear her. Nyami any one yama ya kesiye. Hallelujah. Amen. Ebren so advisaya sowing yami area. Ya call Yura and chain. Ya papa and chain. Nia Eradia Suma na Reye Bremu. A Suma for Kuta Radin and Kupa Hintasem. Every Ebrema or the Brain. And no crasam say. Se CEDAR awaduru su se ya na mpanyin ne nkwada anyone na akanyina tenase se program na aba no odifo kesiye bi bishop kesiye bi onyame akọ onyame somafo kesiye bi ede na asem ebrew enti tenase enti sabre obi bi age akonwa obi bi wonso a wogina ha o TV no ebere ya bako ya papa Bishop Albert Sakikwapo enchen na papa Awurade Nyankopon ensa wono so na Awurade de ne ye adwuma ye papa ekuta wosra da bia meka se dwumadie no waya che na Awurade de na ye adwuma wodo nsenkyerene oyodifo a wo hyenkom ohu ani suade hunu yade ba na ye papa ne nam onsaye awufuo nyina wanya ne bia ma memani ehunu a kire se papa yi no o ka asama kire wa na o ka Onyankopon hinta asama kire na ye bremu ase edenti ne ya bompaye na Yesu fra Awurade na nso stay program na ekoso eno ni asama ye se ogusa ho na papa ebie yani ama nipa hunu se Onyankopon wa asem bi di ma ebrem enti se nipa we na se otie no na ebesi uye ebre ya koya papa nche Bishop Albert Sakikwapo papa CEDAR enumre ya ba ho che ya mo akwa baba afidie so asofo me mo eburu. God bless you again. And now you are so mopo to say Bishop na me adom no power. CEDAR our team no ahwande wo ho. Ahwande wo papa. Nyankopon na adom arakwa. That's right. Mo ho ye de a oluma me so me ho ye papa. Amen. Me nem se ahwefo ne etiefo nyina so wo a wo hwe ya uti enim se oso ho ye katremada wabodwem na mojari di wo mu afro sane enumpo no eya adinya kese efese nipa pi pese ohun de ohun na ote de otie anso na ye hwehwe bia ebi nka atiasefo ho ma me fa akonya na mentia CEDAR awa ahwefo ne CEDAR awa atiefo ne omonso so enene da di kan o hwe ye wo SOMPA TV ne SOMPA radio ne wona o hwe wo Facebook nyina ya mamu nyina jo Nyankopon hira mu pi na sabre de ye CEDAR awa na ye di brewi sabre oba fra obi no obi so afra obi no obi so afra obi se Onyankopon sumafo no Onyankopon akoa no di Onyankopon asoma na somfa Onyankopon wa hinta semmra ho no my God wabedu afidua yi mu na enanwumre ubenya nhira yes Lord na sabre yi de wafra obi no obi so afra obi no obi so afra obi na wafa ade ya fransa utwere dua no na wabọ modern ansa obefa ohoma bi na ohwie a wabọ modern se wa ho hwame a otie me obefa otwere kronkron no na ye nyina yakotwere sem no mo na ye ba fidie so a ye de Onyankopon asema matu din se ehifa ene ye janom Nyankopon no wo where is the God of our fathers Onyankopon na o hye Abraham mobo
ɔhyɛ Isaac mu bɔ ɔhyɛ Jacob mu bɔ ɔne David mu nante yɛ Esther no mo Daniel no mo kɔ yɛ nkoa ɛwɔ bi man so Shadrach ne Abednego mu ɔmo kɔ ogya yɛbɛ phone no mu Daniel mu kɔ da gyata mene mu Nyankopɔn na oyi wɔn firi mu no mebisa wo a wɔhwɛ me a wotie me sɛ saa Nyankopɔn na wɔsom nana sɛ saa Nyankopɔn na wɔsom no de a oyo Nyankopɔn hyɛ nimonyam na ɔhyɛ ne wuo oyo Nyankopɔn ɔkuta tumi ne apam na ɔyɛ apam korafoɔ obie ne wɔ de ne ho ato no so a Awurade ama n'anim agu aseda enti Jeremiah 29:11 so de ma adwene ko a wodwene wɔ ho ɔse anya musuo de ɔse ɔbɛma ɔwie yɛ papa ne ne daasoɔ enti Isaiah 40 no ɔse sɛ wonam ogya mu a ɔse ɔka ho na wonam asubɔnten mu a ɔse ɛntɛmem bɔ mfa wo so na kyerɛ sɛ nyame bɔ wo nkaeɛ sɛ ɔhaw ne amanneɛ ne deɛ ɛbɛba anso wo a wohwɛ me a wotie me no ɔse ɔka ho saa mmerɛ ma wo sɛ Facebook no so ayɛ hye sɛ ɛkɔ di akɔneabadie no ayɛ sɛ ata atwa no ho moma yɛnkɔ hɔ na yɛma ɔmo akɔ aba nhyira bɛgyina so Ruth Asamoah agyina so ɛnya Ann agyina so dendendendendenden ɛnya sɛnkɔsɔ nana yaw ɔpɔn David mu gyina so mɔnya dɛn mɔma ɔmo akɔ aba mmra so na Frisia Ntwiwa nso gyina so ɔkyere Gladys gyina so Adepa Sherry nso gyina so ɔhwɛ free Accra Zinabu Amadu gyina so Monica Owusu gyina so Nana Yadaku gyina so Abena Safuwa Efiesie Duwa nso gyina so Constance J nso ɔhwɛ free Amanone ɔno nso gyina so Alessa Moaten nso gyina so ɔsɔfo yima Ọbapa Akosua enso egyina so Amasewa egyina so Nana Yadaku egyina so Asumani Ruth egyina so Matilda Ajema enso egyina so Monica Owusu nso ehweye so say Fade nso eka Diana Asare Nana Jesiwa Bismarck Abasi Bronk Ochre Jennifer ena Pradowa enso egyina so ena Ajua Gucci bag so ejina so yo Georgina Ayambili Kwabna Ado ena Yaw Mensa enso ejina so Janet Amponsa efi akyerewa eko YouTube ono mo so a Josephine Ofe Pepra TV Inshiraba Richard Entry ena yewo Joanna Des enso ewo so yemo mu nyina akwaba amen ɛnea ne yɛ ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nhyɛ page no ɔmo nhyɛ page no ɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na ɔmo nyɛ dan ɔmo fa wɔn comments ɛmmra enti mo nhyɛ link no ɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ ɛnɛ CEDAR awa no so ayɛ hye hallelujah amen bosom yi nyinaa yɛ ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ka Onyankopɔn na ne suban sɛne Onyankopɔn no seteɛ na yɛsua fi sɛ Onyankopɔn yɛ ɔdɔ Onyankopɔn yɛ boafoɔ Onyankopɔn ɛyɛ Onyankopɔn a ɔho ne mabɔbɔ Onyankopɔn te mu nya den Onyankopɔn de yɛba asase wei so sɛ ɔbɛhyira yɛn ɔse obi bia ni wɔde ne ho ato ɔno Nyankopɔn so ɔma n'anim agu ase na yɛabɔbɔ nipa Onyankopɔn nam ne dom so ɔnyame agye wɔn afiri wɔn haw ne wɔamanneɛ mu yɛbisa sɛ kwan bɛn so na saafoɔ no yɛ ɔyɛ Nyankopɔn gye wɔn ɛno na yɛba yɛ ne wokɔtwerɛ asɛm no sɛ deɛ na tetefoɔ no yɛ ɔyɛ a Onyankopɔn firi soro mo soro a Onyankopɔn daa n'anim onyam adi kyerɛ wɔn enti sɛ Onyankopɔn firi soro mo soro bɛboa ne mma bi di a ɛnneɛ wo a wohwɛ me a wotie me ɛwɔ sɛ yɛkɔsua wɔn ɛyɛ tete atempɔn no baabi bi ɔfo akwan pa no da no baabi bi ɔfo aso ɔnyɛ ahome ɛde ma wɔn kra ɛno ɛna yɛduru so na wɔtwe ne bosomi yɛne wo kasa fa abusua a Nyankopɔn ma yɛakɔfiri mu enti obi hwɛ yɛn obi tie yɛn
ɔsɛ masom nyame saa sɛ mabamabu mensom nyame biom ɛduru kwasi da sɛ nipa nkɔ asɔre biom ɛduru memene da kɔhwɛfoɔ pii no ate fie ɔmo nkɔsom nyame biom ɛna obi hwɛ me ɛnɛ nyankopɔn ma nsua twerɛsɛm no biom ɛna bible no nyinaa no ɛna nipa de bible no ayɛ decoration ɛna nipa nsua bible no sɛnea tetefoɔ no wɔn si yɛkɔ hyia dan mu akɔsua nyankopɔn asɛm sɛnea tetefoɔ no adwuma baako a na wɔyɛ ɛne sɛ yɛho no sɛ na devotion yɛsi morning devotion evening devotion yɛkɔ anwumesɔre yɛkɔ ahomakyesɔre ɛna yɛ generation yɛagyae saa nneɛma nyinaa hɔ na yɛsɛ yɛgyae saa nneɛma nyinaa hɔ a adeɛ baako a ɛba yɛ so ne sɛ onyankopɔn ne dɔ no ɛyɛ a yɛntaa hu onyankopɔn mmoa no ɛtan ma yɛn so onyankopɔn gyeɛ na ɔde gye ne ma no saa ɔgyeɛ ne ma yɛn so na ɔwura mfi sɛ ɔkan Exodus chapter 14 a yɛhwɛ basa nyankopɔn ɛde pipe kɔkɔɔ mu a ma yɛgya no mo ɛfa mu sɛ yɛkan Exodus chapter 3 a yɛhwɛ berɛ a nyankopɔn frɛ Moses a ɔsomaa no sɛ wɔnkɔ no nkɔyi ɔno nyankopɔn man ɛmfiri Misraim ba ɛmmra yɛhwɛ nsɛm a ɔno nyankopɔn kaeɛ ɔsɛ mahome man no a ɔwɔ Misraim no mahu wɔn so no a ɔsu no na mate wɔn so no so a ɔsu anopa ne awia ne anwummerɛ no na wɔso ahwɛfoɔ no so kwan yɛ ɔfa so hyɛ wɔn so ha wɔn ɛtete wɔn no ne nyame ehu enti wo a wɔhwɛ me a ɔwotie me enti ɔhaw no a wonam mu nti mebisa sɛ nyame ehu anaasɛ nyame ehu ɛnɛ ne ahintasɛm no enti wopa kyɛ sɛ nyankopɔn no sɛ sɛ ani no a ɔde kyiri wiase a ɔso ɔpɔ bi a n'akoma ɛbɛn no na ɔno nyankopɔn de ne din hyɛ aboa no no sɛ na ɔka no Chronicles no sɛ ɔnyankopɔn no ɔni hɔ biom ana ɛnɛ nyankopɔn wɔ hɔ na yɛgya no ma ayɛ bɔne na ɔsɔfo ɔni hɔ na wɔn mu yɔ no yɛn na ɛba yɛn soɔ nti ɛnɛ nnwummerɛ hɔ na ɔsɔfo mepɛ sɛ megyina paa ɔhaw a obi hwɛ me obi tie me no ɛnyɛ nyame na ɔmpɛ sɛ ɔboa wo na wo nana bi wo papa bi wo wafa bi nyame asɛm ɔpoyɛ a ɔyɛ akyiwadeɛ no ɛno na akɔfa ɔhaw ne amanneɛ abɛto abusua no so nti ɛnɛ hɔ paa ne yɛbɛkɔ ɔhaw a nipa bi yɛde abɛto abusua so a ɛnɛ yɛhwehwɛ wɔn a ɔni hɔ ahosuo de ɔhaw ne amanneɛ abɛto abusua no so mo a monya akwanya ne yɛsom nnora yɛka sɛ abusua bi wɔ hɔ a wofiri abusua no mu a wɔnhwɛ yi a ɔnteme nkɔ heaven abusua bi wɔ hɔ a wofiri mu a wɔnhwɛ yi ɔsoro ahenni no mu ɔnteme nhyɛ ne mu na me no hwɛ twerɛsɛm wɔ Lukas mpapa no ti du nsia no yɛho sɛ abusua bi a sikani bi kɔ firi mu no na yɛka sɛ sika deɛ na ebi wɔ fie hɔ anso afiefoɔ nyinaa ewu ɛkɔboro nsɛm gyem abusua bɛn mu ɛna wo a wohwɛ me a wotie me a wakɔfire ɛno ne asɛm no enti obi ho hia sɛ ɔsom nyame yie na nyankopɔn boa no ɔsɔfo ne sɛ ne nipa si wuo no ɛna yɛadwene nkɔ ho ɛna nipa ewu dodo yɛ generation yɛ ewu dodo nipa ni wɔn brɛ so apa nipa so wu kɔboro nsɛm gyem ɔsɔfo ewufo som no deɛ ɛbɛkɔ akɔyɛ ama ewufo som no mfa wo nkɔ heaven ɔwufo som no mfa wo nkɔ heaven na wote asase so deɛ wode wo nipadua yɛ ɔyɛ no sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne no ɛno ɛna ɛkyɛ baabi bi a wɔkɔ ɛna abusua bi ase hye obi kra sɛ ɔkɔ akwantuoma ba wobɛte yɛsi wakɔwu obi kra sɛ mitu kwan ba wobɛkɔ wobɛtene yɛsi wanya ka akwanhyia obi kɔda adeɛ bɛkye wobɛte yɛsi wawu enti ɛnɛ nyame ma yɛne ba yɛ ho so sɛ wonia na ɛkɔ no so deɛ na ɛto wo kyena ɔsɔfo nipa adwene nyina me ba afidie so a maka ho asɛm sɛ boronsam ayi nkwagye sɛm afiri nipa tim
ɛna wayi owu afiri nipa tim ɛna wayi akontabu afiri nipa tim ɛna ɔde sika ne agyapadeɛ ewura nipa tim enti sebi asɔfo no mu bi mpo a ɛwɔ sɛ ohyia nipa ɔka nkwagye sɛm kyerɛ no sɛ woyɛ hɔhoɔ ne ɔmanfrani wɔ asase so woyɛ dɛn ommerɛ so a wobɛkɔ no ɛnɛ yɛ mmɔmpo na bi no wɔpere wiase agyapadeɛ ne ahonya pɛ ka papa fie menkasa agyapadeɛ nyɛ ɛno na ɔsɛnkafo Solomo kaa sɛ sɛ wonya wiase agyapadeɛ ne nyinaa na sɛ wohwere wo kra nso so a ɛmfasoɔ bɛn ɛna wobɛnya asɔfoɔ yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ sɛ gasket ebi frɛ no coffin ɔsɔfoɔ yɛni sikani deɛ ɛne ani ohia deɛ ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛ na deɛ ɔyɛ adaka no deɛ nyame nhyira no deɛ ɔyɛ adaka no kɔyɛ adaka no ma bi yɛ kɛse kyɛn bi aka ɛbɛmeyɛ paa anso mpanyimfoɔ ka sɛ ɛyɛ 6 feet enti ohiani bɛfa 6 feet sikani nso so 6 feet enti gya na yɛde gu adaka no bibi bi yɛ nkom enti no na Job nsɛm ɔkan wɔ sɛ adagyamu na wɔforo na yɛ mu baayɛ na adagyamu na wɔbɛsa yɛ akɔ wobɛwiase woamfa hwee amma na sɛ wokɔ a wontimi mfa hwee nkɔ enti yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ɔsɔfo ɛwɔ sɛ wosom nyame na nyankopɔn nam ne wo sra so bɛboa wo enti ɛhɔ na na mepɛ sɛ meka no ɔsɔfo ɔbarima bi tena ase na ɔyɛ ɔsrɛni ɛfrɛ no sɛ Gideon na wakɔfo no abusua ɔhaw abusua no enti wo nso so a wohwɛ me a wotie me abusua bɛn mu na wofire enti obi hu hia sɛ obu nkotodwe te sɛ na CEDAR wa yɛ sɔre awurade obu nkotodwe wɔ ne dɛm na ɔsɔre awurade o ɔbɛda ɔda awurade ase de ne ho hyɛ awurade nsa ohu hia sɛ osua nyame asɛm edu kwasi da ɔkɔsom nyankopɔn obi hu edu memne da ɔkɔsom nyankopɔn yɛnuanom kramonfoɔ so ohu hia sɛ ɔfa ne buta na edu fiada so a ɔkyena ɔkɔ masalachi ɛkɔyɛ dan ɛkɔsom ala ohu hia sɛ ɔkɔyɛ sa ebusua bi na wofiri mu no sɛ onyankopɔn fi so mu so amwawa bibi wo fi hɔ ɛno na yɛkɔ enti yɛmia yɛtwerɛ sɛm ma yɛnkɔ Judges chapter 6 atemufoɔ nwoma no sɛ yɛ ɔmɔka no akandifoɔ nwoma no ɛti nsia yɛnka mfiri yi mu a yɛ aduonu num kɔsi aduonu nwɔtwe 25 to 28 yɛnti awurade asɛm na ɛbaa sɛ anadwo no a awurade ka kyerɛ no sɛ awurade kasa kyerɛ Gideon sɛ fa wagya nantwinyini nantwinyi ɔtɔ so mmienu a wadi mfie nson no ɛkɔdwiri ba afɔrebɔkyi a yɛ wagya deɛ no ɛhɔ na asɛm no wɔ ɔse kɔ wo papa fie wagya efie na Baal afɔrebɔkyia bi wɔ hɔ na kɔdwiri saa afɔrebɔkyia no gu fɔ na ɛho asɛria nnua no so twitwa ne si onyankopɔn si kronkron yɛ afɔrebɔkyia ma Awurade fa nyame asɛm brɛ fie hɔ ma nyankopɔn din mmra fie hɔ na efie na wofiri mu no tumi a ɛwɔ fie hɔ ne deɛ ɛdi fie no nya ɛyɛ deɛ bɛn Baal enti wo a wohwɛ me a wotie me deɛ na ɛwɔ wo fie hɔ deɛ na ɛdi hene wɔ fie hɔ ɛno ne anwummere yɛ Amerika kyerɛw a ɛmo mmaa kɔ aware a aware nkɔ yie mmarima kɔ aware a ɛnkɔ yie Bible sɛ nneɛma mmienu pa na di nipa bɛkɔ pono nsɛm gyem deɛ di kan yɛ sika ɔsɛ bɔne nyinaa hene ne sika ɛno na nipa bi soso ayɛ dan edi ekyire bɔne nyinaa hene ne sika pɛ ɛno na nipa asɔfoɔ binom ɛhemfo binom ɛhema no mu binom ɛnimdiefoɔ binom edi ekyire a wayera wɔ akwan no so ɔde yaw pia wɔ ho a bi ewuwo sɛna Timoteo kan ɛnɛ nipa bebree agyapadeɛ ne sika nti ɛnɛ wɔfiri ɔdom no ase ɛnɛ watɔ wɔn kra ama borɔnsam Bible account deɛ tɔ so mmienu ɔsɛ awadeɛ ɔsɛ nam awadeɛ nti nipa pii so bɛkɔ borɔnsam gyem ɛnɛ deɛ na ɛkɔ soɔ ɛwɔ awadeɛ mu wɔ abusua a wofiri mu bibi kɔ so wɔ fie ohia nyame nsaw mɛmu a ɛnɛ aduadeɛ bi wɔ fie hɔ ahomɔne afɔdebɔkyie bi aduadeɛ ni papa Gideon
o papa kwakwo dua sa afọrọbọchia na Gideon ka ho anso afọrọbọchia na ba fie ho a edi Gideon nya edi kronu nya edi busua ni nya onyankopọ se Gideon se obetimi edi nkunim se oje betimi aba wa brabo so de a Jesus afọrọbọchia no Jesus wudwiregu ene won so de na ekoso wo fie ho ene nsanu bi asọrọ wa busua no adwama bi asọrọ wa busua no kontompo ne ene bre ne ho ya ne ne tani akayo bi asọrọ wa abusua no ma adana afọrọbọchia wona nanom so akofa bibia ba fie ho o munni ho aso saa de no ede abusua nya ene de na wo ye ogidi ni Kristo ni de na wo ye woni nyame na nam aso saa de no edi wunya oso foto aso ase na si afore wo chiama na si afore wo chiama awrade nyankopon bepo aye din ye tifi sade ya ho hyehyɛ tie na fa nantwi na otoso mienu no bo ohya na fa nantwi nyini a otoso mienu no bo ohya fode asele nua a obetwa no nyina an so na Gideon fa ne nko omo marima du na oyɛ sade awrade ka kire no na enam se osuro na agya fie so na jafie ene ne kromofo no nti so obeye na wiye nti oye na najo na kromofo no soro anopa no omo sori anopa no na hwe wa juli ba for the bochia na otwitwa ho asele nua na wa hye na ntwini otoso mienu for bochia wasie no hallelujah amen abet from ponso nyakobon show Richard antwinya men shira onyina mo space no so nyame cha mon share link na ene dia na me pesa me kanche wa wo hwam ya wo tie me onyankopon na kase hunu se bibi ewo Gideon fio eno na edi ninya na baby bia wo ye opapa fie enti wa wo hwam ya wo tie me dia na wo papa fie dia na wo maame fie a wo firi fie ho a wo nyini nchei wo firi fie ho a ontimi niye oti fie ho a osofo ontimi ne obre so aba eno obi hwem obi tie me oware ye oni okunu one ne yete wa sika ni ho no abrabo no mo aye de no sa bre na odo no osofo obeka se nuafo eni sika ba mom ka sa ba fie ni njapade aba mom no enne ohwe de ekoso awa ware no na kyerese bibi na ye adwuma na time sika mpo ni ho no na odo ho na nanka sika ba no sa brain na ka odo betimi bi ene wa wo hwem ya wo tie me no kasa se busua ba mu na wo fire na die na wo fie ho a wo firi fie ho a ontime nsom nyame yie amanso ene sebi adwemboni a ye jejeje amafo nsema japade okunani bi ewu fie ho a papa bi ewu aja kunani bi waja nyanka ne wisie ewu fie anso bushie yitimi gina osofo edini penya edini peni wo fie ejini pensama japade bibi wo fie saa de ne na edinya a odo frifio nyame suro frifio nyame yo frifio nyame suro frifio ena me no ka busua wo frim se bia na wo fio abusua no dinya onyankopon se Gideon gisa wo ye ho adwuma enti wa wo hwam ya wo tie me ya wo adwuma bi wo ho a onyankopon meye ma wo ahwefo ne tiefo ye wo mpa bobu wo nyame mebo ma yewo adwuma bi wo ho a wankasa na obeye o se yemfa hopopo enye yankasa yenkwaje ho adwuma se wanya ho adwuma obewu ntem on de atoto wo fa no no so anam on de atoto nua no mpanyimfo eba wo so no yewo bi ma bi waje se oye ho adwuma na dia na nipa efre labai o ka kire ono ane wa fase according to Genesis chapter 29 verse 20 it says also vocal dia no ka kire na ka bushie wa komo awade a wa kosom infinsia pole so eduru say yemfa oba no ma wa ware a o wa fase ye krom ha de ebushie we mu de ye nya ne sa mra bi da efio mra bi da krom mra bi da ho etie wa wo hwemi a etie wo se efio ho de yensom nyame yeni sofo yentu kwan enko Europe
yentu kwan kɔ Asia yentu kwan kɔ America yemia sɔre yenye sɔfo maame ekrom hɔ no yentwe akra mawurade yemfa yesika mmoa enyanka ne wosia yebe haw yebe brawase mra wo fie hɔ ne sɛ ketoa no panyina ware a ketoa so ntime nware enti obi aware a oba be ware wanya ni kuro anso take no 14 good years ansa na ware no time ba so ene dia na me pese me ka cho enche na me de nyame asem eba wiye yesi nyankopon yodo nyankopon moburohu nyankopon enti obi adwiri nyina se nyankopon bonetri moden nyankopon mawatri moden na aduade bi a wagya no no nanom de abafie ho no eno ena ayesi kwan ose ne nsa no enyetia se kan so oje na emumuyo ena aka mo nsa Isaiah chapter 59 verse 1 to 3 ose nyame nsa nyetia se nso oje na nasunso so kanya dan ensi ya sen confront ye empaibo na bibi wa bushie na yakofri mu no saa de ni nti na ama ena usuo fra awurade a awurade nti ente na me pese ye bompa ye koye mami fie ye bompa ye koye papa fie sa bushie ben mu na ufri opese wo som nyame ko heaven na onte menso ebiade bi wo o se Gideon je se udwirigu na osofo Gideon na oye sojani a wakosha amanamu no tieni yo ahwefo tieni ye wakosha amanamu ena wakohinta osuro onyame bofo no ba ne nche nyame ne kasa se onko dwiri wie no okodwiri wie ye no ye hwe de nyankopon ye ma no okodwiri ye no oso bie ma no enti ye ntie verse 34 no verse 34 otimi dwiri wie ye no ye hwe de nyankopon ye no Judges chapter 6 verse 34 na awurade honhom si Gideon so na awurade honhom be si Gideon so na o hyen totobento na Gideon hyen totobento na abi esefo hia na abi asefo nyina hia bedi nechi amen osofo amen odwira for the boche ni wie o hyen nyame honhom be si ne so afi na aboa for destiny connected destiny helpers aboa for balance my god enti wo hia se ade na esi kwan no saa de no be ye ho adwuma you ti free saa abusia kontontwe no mo you ti free saa abusia apam na se kontompo ne to ne bre no bomodia se free ase and also ye Kristo ni aso hwe aba awo so Galatians chapter 5 verse 19 also ye Kristo ni enti abusia no mo honam nyuma no eno na wo so saa ba no ti na ofra awurade a ye wo firi mu ye mo bebre wo hwari a wo tie me wo beka so asofo na ye fi o de na ho de na ho aba wo no ebi ne honam aba anytime akayo kunsun empapa mu eno ne affordable chia na babe yaba na wo fi ho enti entie de twere sam na eka ose na honam nyuma no dead eni adwamamo efin ahohwie abosonson edutuo otan akayo ahoya ebufuo aperaperie kunsu empapa mu tiny sabo osofo ni agobone ene ko central market won kohwe obekọ akoto makuo panyi bi onye CEDAR makuo ni a oye Pentecost makuo ni Roma makuo ni mesi dwam ho no enye ne wofade enye ne nanade aso wagye ho nyina kanta aso osofo guru wo bebo bia wo dwam ho edokwasi ada wakofra ntoma fufuo wo chia no prince mo ma yeso mo be rade osofo komagaji mu awodo na kohwe okwa asore pan so obi ye wuro bi storm to ade mienu miensa na nanim asesa o chia no kro o fiu anso so ye Kristo ni ababi wo fiu sa aba no ewonimu Jesus to ase oh Jesus enti se Gideon no ko dwiri bad affordable chia minu mienu affordable chia bi eni wa ye kwa ko dwiri affordable chia ne se de wo ya koma mu no e wo se ye dwiri firi ho amen
asofo onu asore koswa na wani abere ka wonko aka Kristo asole nyina ngu na wonko awode ya na wonko obeti ba hwe nyame man abi ade na twesam no ka wadi sanwuma no o se ohun nipaku ahodo a mo sha atade fita o se Africa se biem o se omo ye uncountable okay na o to nyankopon asafo kura koswa obenya kasafo no nya dai uni asore ma oni omo wa asore nyina wo mo ase twitwa ntro gu omo so wa so fafo twantro ene Kristo ni bia fafo sen onu aka se ni mame ba papa ba onu ani nua kire se ne be ya ye moa no anso kwasie dai obekwa asole o kire fie dai obefa buta memne da o se koye friends homeda na bana wo so no eye apam na ade na wo fie ho na onyankopon ka che Gideon sonko yifri ho no enti ye ka ho mo nuama na ye ka huna mu nuama yes enti wo mu nuama na eye affordable chia na esu wonko gubu no hunama ba no so a wo so no eno so ya affordable chia ne bia eno so e nyame ho nya dai ensan enti emu bebre ya bompa ya bo mi se ya generation ya bompa ya bo wo no so doso efri se abana ye so no enya aba papa ene me ba sa me ba be kan kire wo se ebusua ni su ebusua ni yoye bi ebusua bi a esum ka bi wo mu no se ebusua ni bi ena osikani na okohia Lazarus no firi mu ejuma ya fokro ntia wonka sisi amofo kwa obefa so obenye sika akọ no de ajapade no ko eduru ba bi oso pensuo keke aka ne ketene maso koso na bu nipa koso na fa kwa bone so na fa gi ajapade koso na twa ntoro na ya azane nteke sese ne be ya odo benya ho oha no bi ba ena me ba sa me ba be ka tro se ebusua bi ho a esu ni ban bi ewo mu ni ebusua no abrosom ni affordable chie bi no eno ena esi yempa bokwan enti yenya ho adwuma ye wode ya ho mo de ena ya ja ho na mo de na ho mo de no gwa na beye ye ntutu nko ho ena bibi wo fie ho be mi na ye bayifuo suban no so so e wo se wo ye jaye no suban na yenya nyame ma wone mra ho so amen na yama nyame yo ne nyame suro enya dan emna so na tetefo no tete atempo na tetefo no suro nyame tete ni hu so bibi kura da fia da foma wonfa tete no sofo mo bebre dia samu ye na mafom ye Ghana fo wo ko bonte di bibi ba fi o ma me bisa o papa bisa da bi onya no na wadi wachi akọ okay no akọ bisa se me bai ba ye o se bibi we ona ode man me ba bebi sanse no kure na die nti na ode man no eno bi se obi de ka ba ya na kwesi na de ka ba o ya nso so e otu kwa na ode ba ya okonkra na ode ba ya okotakwa na de ba ya na utifi osu kobi kwa ba so no fa so a ode ade no ba ya kwa papa ana se kwa bon eno ene esi ye kwa ye fra urade nyi ye so ohaw ne amane owo no edoso me ba sa me betufo se bo mode ama wani mra ho so na firi samne ko se December no unim de wo wanim nyankopon onim adechia mo sem no ono no na me so tufo se fa papa na nyankwa ma wo kra bibi wo fie ho e wo honhom nyama wo fie ho ana e wo hu na ma ba so so a e wo fie ho a edi nipanya shalom peace ene nyame asem ba wie paseya na ya bompa ya se de edi mu fom onyankopon fa nkyeye na ene nyoma mpa ya mienu na ya ba no odem papa mpa ba ko de ye yankasa ye hu aduro na mpa bo ba ko na de je se obu ha je se obi buawo osofa for bo chia na wo fie no nipa ya friends Gideon so je ni kro no kra nti mengo bubu enu nti na toda ye ka kiro se kwa Awurade fie no ne nyame mma enko hia na wonko wontu mense ade no enu bi ena o kire na wotwe
your program say to anamo 2 days 19th 20th. Sabreka sabradi Yesu. Erade wa semaba. And na wa mamani aba me ho so. Erade boa me. Mama ntimi nyina. Bre ti say yemo. Wo Yesu demo. Wo Yesu ye wa no na bon pa. Ye bon Yesu. In the name of Jesus, Holy Ghost fire. Your best that I was so pet. Now what they want you is so. Oh, passport to be. Oh, documents to be. Obi be yare. Obeti me the photo atoso. O baby bronsama fanu no mum bronsan person seno fanu photo to no for the photo to radio no so anase TV no so mna na ye kanya me asem ye bompa na nyankopon to me medical kan kira wo say ye wonu mani bi wo ha ba bi aduru nyankopon amemu a wo ye dai afutu ntime nye hospital ntime nye edi minya Erade buame Erade mame mo wosra mo ahoden na mitimi mfa ni sunkunim anopeya ewiya seseya ye wade na bompa Jesus Christ. Erado obi o hwe ya o tie ye. Me bom pa se erado mo ho den koboa no. Amen. Ma wosra mo o me. Amen. Asomafo no breso no. Sana Pentecost da no. Erado hwe ho gu o mo so. Ma o mo de nam ye gina ye.
obi o hwe me a o tie me o ma me fie ne o papa fie ade bi ama no hom no so edi abusuam nya Ewurade mo ahode nkọ won so ma wo tumi nkọ bo o ma Ewurade hwie mo sego ma so wo Yesu demo je me so say amen mo Facebook no so mon type amen, YouTube mon type amen empire tosu mienu osofo se yetimi ka se we yabusua yade abusua bi ani yade ebusua bi we yetimi ka se yade bi te se moja mo yade diabetes hepatitis wow ye ka abusua mo ade yo ya ye wo abusua bi so wo abusua su osofo abusua ye so mokoko omobufuo ba this your sense yetimi ka se abusua no omutimu esum omutimu oden omo ye wudifo asefo eno na Yesu kan so omo kunkum adifo no omo asefo ne mo jeru oduru a kan kire ye friend fallacy fo enti e woni pebu abusua bi wo ko firi abusua na ba no etimi nyansunsu aso osofo be twa ntro sa wo fira so dem na wo twa ntro wo yo osofo na wo twa ntro ade ne efufuo se kokko ye bom pai ka se Awurade Yesu wo na ma ba bia wo me ma me abusua mu me papa abusua mu edi minya ai ma nyame ntime moa Awurade boa me mama me ho kwan Awurade tu ase ma enye wo chena se ya ye wanu na bompa ya uni bi abade so kaka Awurade Yesu wo fi atomo Awurade yi bi ebi ye sano ebi ye gama ebi ye krono ebi ye tro ebi ye konkonsa ebi ye nepe ebi ye ayo ebi ye sai ye wanu bompa Awurade mo magi akari na misra akari na misra wo so ma ko ya na Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space and so mon type I break out. Empire chat to also for bo ha. Wo show me awutie me. Wa wati me ko say ade e wa buhyenum edi unya. Ebi ya waresem, ebi ya wosem, ebi ya nsamnom, ebi ya yade abuhyen bo yade. Yetimi ka say yarefo asefo. Ebi wo ye hia, wo ye adwumade ko pie, ebroche bie nnwuma kuta certificate so abuhyen nti. Ade na twam. Kasa Awurade Yesu. Awurade jeme. Abusuan kontontwe no. Ade a wabusuan no no. Edi minya. Edi menya. Edi sosom nya. Edi mekwaku. Me akuya. Bawudi mekwaku. Bawudi wakuya. Wo abana. Bawudi wo ho. Bawudi bo ho. Bawudi wo ho mame. O se Awurade boa me. Ye wo fie ho ni nie. Edi minya. Edi mi yamansanya. Edi mi dansunya. Mi dansu wanya. Mi kire wanya. Mi ya nya. Mi tosuonya. Mi ofusanya. Ye wa no bompa ye. Ye wa no bompa ye. Ye wa no bompa. Awurade betimi aye. Owo. Yade. Ejuma saye. Esu. Ayrawo. Sugedie. Ensano. Aware sama. Blow one more fire.
Jesus Christ. After me man 1 minute, that your body be a wasso. Also break it out. That your body be a wasso. Adding to so bonny bebre. Also win to outside of be one of vampire. Of Jesus Christ. Shout to say, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. After peja unsio eno documents. Insio bi awa peja insio no nani Yesu moja. Amen. Insio bi awa peja enani Yesu moja. Amen. Enana yarisensio. Amen. Enani senchensio. Amen. Yodi insio be ye bi adansi amara. Amen. Be shenya mi tumi se ure insio no mo. Amen. After documents bi odi egu TV radio Facebook or phone no me bomb person nyame favor. Nyame testimony adansiam toso. Adansiam toso. Amen. Yes o demo so say amen. Amen. So say amen. Amen. Nyame shida opi. Say o mra no wadaje ne yeso ye. Enani o ma me bobo so yi. Ebi o person me na wo bo ho mpaye. O she o TV nanim screen nanim numbers ne mako 3 number no de edika ne de toso me no say your WhatsApp number yes so yes into friend no nyan a obetimi asend no voice note and a voice mail na koso na from friend no wanya o twen ya 1 hour e mefa call from 10 sa ko see 11 enti obetimi afrofra na onya na watwen na wasan afre number na edika ne 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number tosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 number chat wire 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 89 nyame shira opi Amen. me the 1 hour eto ebia daye boni bi ebia bibi wa busuoma edi unya edi umanya obetimi afre na me na wa bompae o kire nyame ya adoma same time 9 to 10 me no besa share wa fidikesi o kire nyame ya adoma ye be bie 30 for na tum won so SEDAR hour o wa dance bia ma okwan ama wa afre na wedi adanse o pese ye no bompa ya no babompa sam radio menye wo fidie ne mfre SOMPA TV ene SOMPA radio koso na tie ye free he ya so fofofo de echi a omo so ba omo no ba be bompa yankopon shiraw bye bye. Yenina ye tie SOMPA